the major prophet kum chacha. On say me catch was say bomoden na hwe too much GH. On say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin. Asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no. Wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ni ade. Cat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ewura na ya agro nyame nka ye ho no hu ye mobo ni ebebani men kan ko akiri ma yi nsem ye no pe akire masa afremo ya asofo no kuna pa a omo say omo time no ayan kire me nkotum me makoye adwuma e di abo ma Ghana sa adwuma na me tutu Trump and ma betu we no mososo amo ha no say ay business ni ye no ya me di giga wa ni de odi gira hoyi oh ay business and am the man me na mai oh me ko ya America de na mai ha de no almost someone tia say court oh court more for na more for I know I dey call court one. I see. What's it there? Me see. Ma bobo mi ko jan. Awurade Nyankopɔn. Enti mo hwɛ on, ya ma no kuranya adwuma. Ya ma no kuranya adwuma. Ya ma no na muntie last man. Media min ko bi o mo amon ba ko no na mo amon ba hwe akire no na omo ba hwe akire kura aye hu sene won ba ko no on the 7 ho ashawo na me ka kire wo ngo akodi on the 7 abana na Ghana nyina afsai Oma baina wateso na som to say me say be could be on the 7 na wie no so security agent to me anya juma all over the country na Ghana asai e da mase amen Azida,
Hallelujah. And I see one son. Kakra. Dubako, and the Kakra, and Bobo Dunia. Now, when you have to be a pound, Australia says, and the gentleman. Ukima, it is soon not take the time. Oh, and you're talking about the only behavior that you have one more Nipa, now the whole Mesua, when you would have that. Amen. To me, I can find if I tell you, we give you something in a buying. Your friend is saying, but I said, oh, but trust can clear me up. Mimics. Now, well, put that dress up so no one can. Now, yet 10. Aha, yet 10 yet. You may be a baby dressing. I have one in our back and then teacher is African. Old Testament man. Old Testament man. And now you need Old Testament. And that man knows where. I didn't get it all. Yeah, I'm not too good. You know that said. On some whatever, yeah, what's it? So when something is over, no, when somebody might know when somebody, but it was all bad for them. No, I can kind. Yami and farmer, the farmer said, we are so. Now, I can kind. I'm so here. Sukulu man goes to improve and with the asset. Happy, or so far, or winning with the end, I said the work of school. Reverend Doctor. One who have a bunch of seconds again for a simple year. Yes, only a doctor. Yes, only a cow watching under that. Yes, only you see only a little how I'm fine. Reverend Doctor and the Bible is like, and they're writing the Almighty soul. And they're writing my soul. Asa. Now, maybe we will order. Come in, get away. And then you know how to talk about it. Now, make count. What's here for? What's here for the level 5? You know, you're swapping. You're trying to touch me. You're making my bush. I want to ask a problem. Yami kuma wada sani biya da biya assassination. Nanka, yona, yatono. Tuna to the bubuni. Ebu wase. Ugura kuna sina apaswa ye ready wafa. Wamenu na tiyam. Na woti assassination kuna wante mi amon paye. Yemo
mpaeɛ sisi a sɔfoɔ ni wɔn anim yɛn mpaeɛ nyame kura ante ohun aboɔ by force by bom akwaduro nti ohun abɔ bayi a yɛ wɔn ti ohun abɔ nsɛm a wɔka ne basa yona abɔ mpaeɛ owu akokyere mu yàtò náà tó ẹ̀kọ́ kún àbúrò àsán mẹrẹ náà kà ho nyàmé sọmọ nyà àbúrò nyàmé sọmọ wà nyà àbúrò yóò nà náà ní kọ́ ní sẹ́yìn ní múlá tó ní sẹ́yìn ebi ti sẹ́ Kwabena Tawiah mí ní ma sọ́fọ̀ yàtì ha yìí ẹ̀ nkurọ̀fọ̀ ní ma tó ọ̀rẹ́ yẹ fún ẹ̀ mọ̀ gbé fún ẹ̀ mọ̀ kásakásá yóò nà nyàmé asọ̀rọ̀ wà àkótí yàtọ̀ àpùbùn afei siku ni nyinaa nkurɔfoɔ nneɛma nyinaa sae onipa baako nti wasɛ wura akɔna ase aboa saa mmerɛ no aka ho nyame asɛm nti onipa baako foɔ nipa baako nti nneɛma asae sɛ wɔn kɔgye nkurɔfoɔ ma na wɔyɛ asoɔden nti nyama aboa mmerɛ no wada ponase na eponase kura bɛyɛ sɛ ɛdan saa abonɔnson ne soro ɛna wakɔtɔ aseɛ ɛna aboa no amene no hɔ aboa no mene no hɔ na wɔbɔ mpayɛ wɔ aboa no yam nti woyɛ onyame somafoɔ a wo ho wɔ asɛm na wo ho mpɔn sɛ kankane obiara yɛsoma wo video no nopa na wo ho mpɔn sɛ kankane abayifoɔ no wo nka akɔmfoɔ no wo nka malamfoɔ no wo nka somatomfoɔ no wo nka abayifoɔ no wo nka mpaniniɛ no wo nka womatum kradoa no wo nka womatwa no wo nka paibiabiafoɔ no wo nka paibiahurofoɔ no wo nka ɛsa sɛ yɛhofoɔ yɛma wo nyini a wobɛha wɔ nti berɛ a yesu kristo yɛni sɛ no ne yɛho sɛ dua bi ahyɛase bɛ sɛ wofifiri saa dua no ɛwo sɛ yɛbɛtu no ase yɛatake mary sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnsa bɛka mmɔfra no 3 years yɛkum mmɔfra no nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnsa bɛka mmɔfra no wosom nyame a wompa atam didie wosom nyame a wompa animu aseɛ kasa mɛka kyerɛ mu nyinaa sɛ wobɛsom nyame ama nyame ama wɔtena berɛ ama woanyini ama woadi nkonim ama yɛabɔ ɔsafohene a ebi da afiase ebi yɛ ayarefoɔ ebi yɛ awufoɔ nti yɛagya no madi yɛ anim no wɔn bɛdi nkonim ama Israel David ne dabra ne ho Saul taataa 10 good years fie tu onyame nti ne wɔhunu yɛ onyame ne wɔhunu yɛ wakom Goliath awie wɔtamfo a wɔha mo wɔdi nkonim ama ɛyɛ dɛn na wɔhene a David di nkonim ama ɔno san taataa David nyame gyaa ne sɛ mfie du nyame bɛgyaa wɔ kakra ma abayifo aha wate to ne soma Nyankopɔn ne nyinaa no wɔde boaboa nneɛma papa no ma na da wobɛkare ama wo ɛbɛyɛ yie ama wate ara yɛadeɛ na ɛba ne nyinaa amanneɛ na ɛba no ɛka ɛba no owu ɛba no animguase a yɛde koro so ɛnsɛm a yɛnim a yɛde ka fa wo wonyame wɔ kari ɔbɛdane ama wo Nyankopɔn ɔbɛdane wo nneɛma wɔhwɛ wo sɛ wobɛtumi yɛnkyina anaa 10 good years mfie du na David dwane na soro Israel bɛdi nkonim nti Jacob bɛdi nkonim nti na yɛatɔn Joseph na Joseph akɔda afiase so many years
yɛde adwaman ato no so ɛnna mete ha yi ɛna obi baa sɛ madi ne yere a wobɛgya asɔre wote bɛ wobɛgya asɔre ɛka kyerɛ wo nti memfa me ho ntomo so wɔasɛ me ma wo fie da wɔasɛ ma bisa wo baabi ɔkɔmɔdé me bisa wo ɛdadagya a mebisa wo anaa because me ho kyere me na mebisa wo a wobɛgu m'anim ase ahinienti onyame ahinienti yɛde Joseph ato afiase ne ɔbɛyɛ a ne man bɛnya nkwadeɛ wode kamfoɔ brɛyɛ ade kamfoɔ brɛyɛ ade kamfoɔ brɛyɛ nti woyɛ wode kane wɔ abusua mu a wobɛbrɛ wona wotekyerɛ ma abusua sɛ woanyina yɛ wo ntumi ntɔ ntwerɛ ɛyɛ pila yɛwɔsi yɛ no wɔsi ne yie nti wɔha yɛbɛma na bo ɛfam nko a no ɔm sɛ ayɛ mmerɛ nti mesinfoɔ no ɛsii dan no ayɛ wɔn de siyɛ no nyinaa no saa berɛ no ayɛ rɔdo ne cement nko a ɛfam nko a saa berɛ no fam nko a cement nko a 20 million. One check it by you, one bag, I have 5 cents. The brother may sit down on cement one bag, I have 5 cents. Pillar back will be 20 million. Pillar back will be 20 million. Pillar back will be 20 million. Pillar back will be 20 million all over. Because he will be so. Sana onyame ayɛ me sɛ megyina hɔ na wobɛtɔ atwere me a memmu mmɔfa yɛda nyame ase asɛm no yɛtiatiatia na mɛma mo ketewa bi mama mo mmienu pɛ ne aka no mede bɛsie akyire no mo hwehwɛ a mo nsan mmra na memfa ma mo nti mmienu pɛ na yɛbɛnya ɛwɔ ɔman Ghana mu asɔfoɔ no so nka bi nka ho na ne nyinaa mmra mu na yɛntu ho anammɔ ne yɛnyɛ ho adwuma meka ne sɛ a ɛbɛyɛ mmiɛnsa ɔman no mu no yare ɛda ɔman mu no meka kyerɛ mo sɛ mommra nnɛ na yɛnturo challenge fama Ghanafoɔ nyinaa adɔktafoɔ a wɔ Ghana ha ɛne ade yɛ president yɛ ministers wɔn a ɛkeka ho na yɛnturo challenge ma sɛ me se Kwabena Tawiah se adomara akwa onyame a ɔsom a meba Ghana ha no yɛyɛ adwuma nti ɛna a momfa asɛm wei no adaduanan ɛyɛ 40 days no monhwɛ adɔktafoɔ a wɔ Ghana ha nyinaa hwɛ yadeɛ no sɛneɛ ɛkɔ no sɛneɛ ɛba na 40 days no na yadeɛ no nyinaa abra ase yadeɛ no nyinaa bɛkɔ nkɔmhyɛ ɛda hɔ no yadeɛ no nyinaa bɛkɔ na biribi atumi afiri ɔman mu na nanado atumi atoa ne free education so asukufo ebeko school ni ade no atemi akɔ so na bibia wie paye nti yɛsrɛ sɛ ɛna yɛkasa ɛnɛ 40 days no na yare ne nyinaa no abra ase na bibia ayɛ nkonomdie de ama Ghana medamase mente o kasa yie baako ɛka ho no sɛ wonim me nsɛm meka koraa na nkurɔfoɔ bi de akɔwowɔ ho wei koraa meka yi yɛbɛwowɔ ho ɛne ade nanso ɛnyɛ no na mehwɛ
deɛ ɔwɔ ne sɛ afie a ebesi mu no yɛsi afie no mu awie wohwɛ ɛbrɛ no a yɛwɔ 2021 nsuo bɛtɔ ntɛm na ɛbɛsɛe nneɛma nea wɔte gota no obiara wɔte nsuom biara ɛntu asa na nso na asase atɔ obiara wɔte nsuom obiara wɔte nsuo ano aban ne hwɛ na onyi wɔn firi hɔ na nsuo bɛtɔ ntɛm meda ase aka asan baako wɔ akyire mframa bɛbɔ afe wei mframa bɛsɛe adeɛ mframa bɛbɔ ebi so ma da na ebi tutu nneɛma na ɛbɛsɛe nneɛma wɔ Ghana ha nti obi a wɔtie me biara hunu mframa a ɛbɛbɔ no obi ntumi nyina no wɔ Ghana ha ɛdan nneɛma agyapadeɛ bebree bɛsɛe mframa a ɛbɛbɔ ɛbɛsɛe nneɛma na nsuo no so tɔ a ɛbɛsɛe nneɛma nyame asɛm ni na mo kura ya mo nhwɛ adeɛ mo ya mo nhwɛ adeɛ ɛbɛyɛ sɛ bosome baako ni anaa bosome mmienu ni mframa asase ɛbɔ nkrankuro mu ha no mo fa mane to na nyame bɔ yɛn ka yɛ sɛ 2021 mframa na ɔde bɛyɛ adwuma wɔ Ghana ha mo a sɛ mo bɛkae bɛyɛ bosome mmienu ni 2 months ni mframa ɛbɔ paa December mo paa na mframa nsuo tɔ kakra bi a mframa bubububu na wo nyame bɔ mo nka yɛ nti deɛ wɔ hɔ no na maka kyerɛ mo no mframa bɛsɛe nneɛma aban no nyina yie aban no ntutu ne nneɛma yie wɔn a wɔn nsuo mu nyina ntu waka mi asɛm bi nyame nhyira wate owura yɛka kyerɛ me sɛ memfrɛ nkurɔfo a ɛwɔ afram ɛpo ne so menim wɔn a menkɔnsɔnto wɔn na woyɛ one of the safoa key wabia adeɛ bi ani akyerɛ me na nka mewura firi ɔmo ka kyerɛ me sɛ sunsum ka kyerɛ me sɛ obiara a wɔte afram fraw anaa bibia nsuo biara so na hunu sɛ nsuo no amuna no san ɛwɔ po no so nsuo so kɔtena fie na o gye akyinye na ɔkɔ a o ma afi 2021 mframa bɛbɔ ebi kum nipa wɔ nsuo so dɔɔso bɛyɛ ho biribi ɛyɛ masafo ma nam ne wɔn te a me mɛyɛ ho biribi ɛyɛ ɔman no panifoɔ no wɔ hɔ yɛaka kyerɛ wɔn ɔmo paa wɔn misa ho asɛm no yɛnyɛ ho adeɛ the major prophet kum chacha on say me catch was say
bomodin na hwe too much GH on se me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomodin na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomodin o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na wo subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ura